Semfofro emua na Ghana Statistical Service wo mo ayehwehwe mo dia betu dwa fimpinu ne aduonu mienu ni mu no wo hwe se de yade ahodo ho nsam etie no chemu atidi yade malaria no mfie du ntemu ne no ene ate akofom pa ya asem de nanso so konkronkuma mu ankwada mu a wo mo anya yade ne bie no obetumi akase no nso ama no homene so beye mprensa ye ha adwen pa na sade wo boabo ansam ano no Adom Kasee adichi Inhwehwemu Ghana Statistical Service ediabetudwa edefa malaria hono ehye emofra womo enya malaria atia kofom so de tutu afia etwemu na womo ekyiremu se enkwada ya womo enya malaria yi eye nkwada womo ewo inkrase eho ene peja ne homini so esene wona womo ewo krom womo ekyiremu se enkwada womo nya malaria no eye 6 edeko 59 months na eno no eye 8.6%. Greater Accra eye 20%. Aha ana womanfo a womunya malaria no na eno wo fom pa wo de tutu eye Western North a womunya 4.4%. Ani womanfo a womu Volta a womu nso enya 6.4%. Womu ekyiremu se empatema awudu a womu de malaria no ekọ soro no eye Oti eho ye 15.0%. Upper West 13.4%. Upper East 12.2%. Sansem yinti yedi nkomo tew na menya doctor ya wani we wo menchen ha se ya ye hwe ne yedi atiri ya malaria no eho enkomo doctor maha ya ena na ye hwe malaria no ase ya de omanfo ato na jeje mu is it that deadly malaria ye ka malaria ye mfa no se enye yare foforo ena ejeje omanfo ato no am se emre yo bi ya ba manfo mu a ayese yamma yani enkoya de no ho enti ye betumi aka ne se ye tuna jeje mu yanhwe ekwan be na omman no fa he ne adru when it comes to the fight against malaria okay sisia no omman no se Ghana no ye wo enoma pia ye ya Ministry of Health, Ghana Health Service, and I National Malaria Elimination Programs. They say, more normal be bromodia go aquam, DC malaria no. But malaria young canco cano, Nina Uncusi, menu me no. Dia obey, dia maye, and the bema malaria. Koso aye nieko. Serious a kumun kwala na say month for a Kosoco hospital de biano. Se ye maye ni akoya pomden se ye pomden na nye ye wo pomden sipi na Ghana sipi enti ye fa no se ye pomden na ye ko atia yade no a eno so ebeboa ye nhwe nyanenti ye se ye nimse nka female anopheles mosquito na de ntontom ba se foforo bia yiditi ye no yade yan Anopheles stephensi eno je ntontom foforo aba enti oka female anopheles no anopheles ni yete say yemfa no say owura efie bi mu a from amankwa nti wetimi de kwasi amankwa kwaku amankwa okay enti oka anopheles na eye omunyina ba owura mu a ye anopheles gambi Anopheles fenestus nia yaboni din sisi ya no eye anopheles stephensi okay adia ye nim fa ho ne se Anopheles stephensi no eni ye montemu hanom Africa oba Africa Anopheles stephensi na emra konani nim se no hoto no wa ha basise yi no se de enomasi ko ewiase sesa se climate change ne sa no maninti no Anopheles stephensi na eye more dominantly wo Southeastern Asia but mrebini ya shase yehu se omuwura Africa kakra na nansen yehu se ebia bagana no okay yanhwe se kwa be na be fa so akono ye expective vaccines bi ye dru sen vaccines they am say na wotwemienu bia na se miensa bi atwamu na eno so ewo mapono so na modi ho nkomo vaccines they no bebre ewo pipeline mu a eba but ade ba ko a yebetimi aka ne se much as malaria yade no eye yade a efa aboa bi na de emoa wa ne begu mu no ade ba ko so ehua ye mantemu a ye nsie no so ka ho
Tinan kan be busa se de ba ko na enim dada no efi ene nsu etata ba bi na de ba ne foforo yi nsu no ana de ba sa ba foforo ya de ba ko ne se owura mantamu a enche na wadore okay omutimi omododo no etimeje mantamu hofa ade ba ko yenim efa foforo ya waba nti vaccines na ebedru a ebehwe ani mu se wunya bia na ye de bewo wa na ye de wo na abo ho ban ya wunya malaria no okay sisi no vaccines na ankasa no nipaku a ye ni esaomo aye emofra kwada no menu mienu nya malaria ho dodo kakra no akopɛ para na sa testinate onoma enche na ba enkwala no omuhu malaria emuawa ne da enti no omunu nya nsunsanso no so ebi wu ebi etimi paralyze ebi kokuma kra enti no nia omuna sisi vaccines aye no bebre na ye enkwala RTSS ye de mankwala omu edi omu fie no kodru enfie num na R21 ya ye kan no so ne nhyase mu eye mmofra na average le no ye target yo musilbese ya yitimi mmofra no apomden no esipia na oman no so wo enyina so okay ya asemu ehia how far are we yanhwe ani mu breben sisi RTSS no de o roll out okay and also cra cost sisi ya RTSS no cost sisi ya R21 no na eno no enche no unse vaccine ye de ba te say FDA for di kan no omo no hwe nkrata no mu hu FDA agitu mu no afi WHO so agituma na afi akase o ene Ghana man no yento vaccine no ye to de ama na Ghana Health Service na omo rolling out say omo de be ma amofra no na ya World Malaria Day to Ghana for ene nko na World Malaria Day yes acho we na ne omo kasa ma me omo hwe wapom din ene wa malaria ye kan obi beboa o ye be mo aduro ye be ma bed net say ye de ma one aduro no one no ma ya de ne nko ye ma bed net o si ahyiwunti wonna bed net na ntontom ekawa still ya de na na ekoso ena afi ye ma aduro ye si nom na ena empen bi na wa nom no sa o nom no mienu o so ho atɔ enti wagya ya duro no nom a eno so mua enti nia meka ne se ye mam aduro any bed net any sa nom no nyina dia so malaria no ye tu fo so se womantam no di honi udi ehoni a entontom no onye baabi na wato nkosua na omododo abedoso enti wapom din ene wa yensom ene wo yera sefa abusia na chese